obeposo a duru ba bia bekwa akofa asem kese na ede abrew se wo hwe aturuhwe a se waye na adwene kura se ka no obetua kura no asika no na ka oni bi na mmom kankama ba mu no de ohunu kwan bowura dem ekofa asika no ebai eno ti wada na ho adwoata wonkwa aburochirewu nanso da bia aburochire asem na woka se wugya nipa ho asem ekeka na wugya nipa ho anwo ho a worofo abrabọ na ye bono se nhyira bi ewo mu bia no e wo se nyankopon enso etumi adum bie afutu sem no ye kwa kofa free pabobo Dr. Pabobo ne nwomo a wotu din ensem keka adoso eno ti Ghana fo nya ensem keka no na ye mfa mpai bo kese pa emfa ntai o mampani achi ye de tai na chi a o man betumi akonanim kama pa the nation zank ensem keka adoso Abrani dia nkwache nyum na di nkomo ni nyina wie ensem keka adoso ya abraba ye bomu no oso onipa ogya ensem keka etom no bia wahu pa badaka etwase oka wano tum bisanya nkomo bia na yedi nkomo bi wa obedi bewie no ncha ate asefo asase so bare ye nkomo yedi nanso na nya ne breze se wodie no no kofo bebiri hyefi ase enne a ye nkomo bi omuhunu omantima nkoma no ampado afi twaamu nani so ntu akoka yese for evidence bra wonya because ade ni twam wan capture into the fiase ye ngofo bi akohya samado ne no kora asem bi ohunu ya na nka okoka ni obi a ho ne ehunu no kora won ho ayeka nye asem bia ne yepam ka no kora se usua saade na ebeboa motima ko wanim atiasefo asase so na Judas nim so ne Kristo nam wagisika obeton no nanso ne papa na ekoba no kora ndima mpie ammo na jana mane se edon bi me kwa yese okipu no kora ne because so man no kora dedi ankene ye nya obi e frɛ agenkwa no because nko anya nwu eno abeje ye nkwa ndi to me bi a no kora bi wo a so odi sie wa abrabom na utimi eko wanim obi pesa ade bia nani bebo so wate asefo asase so biara odi hu no kora ko nanim enu ndi no ohia tene so oburu kuri firi se wona wo se wo ka no kora wo ho kire wo nyina ye nkofo so bebo abrabo tinye ni nyina na ye ka ne sa na ade ono papa tifie na wo wie mba kwa ma me ni wona wo bona mane tu firi se chop money e beba wa no no wo ye de wunya ne se de wo pe firi se wa be ye gya ne tamfo wa kɔ for time de aba beto so anko ye ade ne ku akɔ ne ba bi de tobire bi a no kora ne ye huna ye mene bi ye de bi asie ne yatima ko akɔ ye nim yawo okay the nation sank na wote ne nka no omna samuan sem keka dosu ya me che atiefo ne yahwefo a omohwe ne afutu sami ya papa ne ma me no ne wianu nyina etie na papa Pabobo wayade makase wo mu de adwuma ma be no fojo Ghana ne wiase nka ne kore sanke wiase ka ne kora obi be se wiase nye fe nanka wiase e fe pa de a ka wo mu ngomo na so ka se de bi e kokoje afutu semfiri wo mo ho o ma wudi ene nso wuti o mo nsem o mo de tonwom na aha se be obi timi tonwom na de obi maame ase nenso ya ma na word on Ghana yetim nenso we mu ebranya word no mo da kwasho nsem keka ne kre ofo yi free nipa bra bo mo enye na me de bia me ka se wasem ka bia wo koka bia na ka hu se mfa so be ne beba so ama nsem a wo keka no ana wo kwa koka no wan kasa chance mfa so be ne beba so e de oyo ne beba ana e de awaliguo beba e de sakasaka ye beba Ghana ofo se o pensem keka de anwum ha ya na ye se ebo no Kumasi ana se Ghana ha na ye se especially Kumasi nsem keka kura yatim obia pennyonko danfo asema onka ye ne aka to so obi betima gina baabi onka se mese da ahaye mu sase nipa dodo sei nsem twani bi okura no timi ka se yese nsem twaduma nso kanye sa nete nsem twaduma obi aye nsem twaduma bia na o ka mese de wako hu batene de ne ehu nsem twani bi betima tena fidie so aka yese but the way obesia ka asem na fa no ovoso entia na sa kro Rwanda nsem twani ne ko ka asem e ko fa yo ne bae ene de ne ehu ne Ghana ha yensem twofo binum asem ne wonim wakeka keka nsem saa omampania no wote so okoye ye horo no saa de wote so wa ba su ko nya nu ba so ye horo no na ni nyina so gina se yese most of them na asem o mo kan de yese
nti utie nwom na osemsem keka bi ye dai eye musuo so entrehwe asem wo kan ofosu ampa wo de tu nipa be fie mu akwa anwe abakofa obakoye o ase lie omu nyina asese fie bi wo akwa wase eba ene wo yire omu size ne pepepe nti wanhwe ya wanhwe akosi wasepe ti de pese ye kan se nwom no etia wa ene wo bi a wutie bia no kasemese na ye se ne de dodo na unim ni awoka munsusu manipa ho nkyere no ofoso makasa ase ma che se me brother wo Canada wo se ye to abawie a no comment ye koyanim but ene obi na si form se e ka ne nko na nka ban wote so no na nka wantima nyewu nanso comfort so obekom amaku abo no otimu bi ye mfa ya no ka sempa ema ye nwia ye sa na ye den ye nwia so ete asoro den mo bomba ye ye be kan se nsem kekan ya ye kan nipa bi aka obi ho asem ma sabe na walegu asem nso wo kan wo se me ye enti ye be sre me nka me de masem ko me ka kire obi biara asem bi obi ababa kan bia na oba be ka kire wa ho so ye wash use box ye se me so susufa ya asem ye se susufa ya asem emo me se eye de onu akohu a wo ka intim nsem keka bebre no eye musuo ede yone ene sakasaka ye eba abusuam ene krum ofosho medase okay enunti abrantie bia na wadi mfinhia aduonu yese asem yo na abrantie no wade ntem ne yire kɔ edua so aba etu ofiri dua so eba no na ensuo no epetepete na epete die mu edene eti fa ko a woye na adwene se obekɔ akɔgyina se die ensuo no enka no saa corridor mu ho no na emrante kuromo nkwankwa no ɛhɔ ɛna wɔn ne mmaa no ehyia mu efise na ya bonten dai yesi asem na ye kan yi o ɛno ti abrante no a wadi mfinhyia duenu ana yire no ɛhwɛ se nsuo mu no wo twam na wo hu se na yire no egina hɔ no wakro ya no kɔbɔ na danfo na mane se hwe na de nkoda na efa yire no o se wan kan ho na wan kɔde a ɛne wa asɛm wa papa ya anto ne boase ne sekan ya wasen di firefo mo ba kyena obekɔ habam ofa sekan no ko na tete yesi yasem yo enso ne nsuo na epetepete na epete die mu ɔden a ɔmpese nsuo bɛka no ne pobia kogu no papa no ekɔ afiase emfie aduenu no abra no wadi mfie aduenu no ɔbaaye na ɔkɔ efie aduowɔtwe yɛhwɛ bra wakɔ di na fiase hɔ ni bre nyinaa ɔdi akɔda fiase ɛno nti ɛnafutu sɛ mo ameka kyerɛ wo dede bi sɛ obi ba no ka sɛ yɛse emi hu nipa somasi wɔ ha mi hu ɔbɛnten wɔ ha fo ani to fam na yɛ hwehwɛmu aso ɔde ani to fam ɛyɛ hwehwɛmu a ɛkosi ase a sɛbia ku sɛbia nya ado behu no kura sɛm a ɛwom na so hu no kura sɛm ɛwom a ebi kura mpo a na ɛnte saa ɛno te yɛma obi ante ase sɛ yɛse yɛmfa nyɛ adwuma yɛhwehwɛmu na yɛhwehwɛmu a ɛnwom bɛkɔ ɛnkan Dr. Pabubu ne nwom ensem keka no ene ne yede ye yafutu sem 0554 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 hello Kutu Maje. Maju su ebru Peter Asaf Moonlight. We is 10 years of his life. Wow. Peter Gina so. Hello Peter Atemeka. Peter Zakomra, Peter Komra. 0554 sem keka no adoso ake no adoso e wo Ghana ha. Hello. Baby afrefre wudin. Hello.
hello. Hello, Peter nie. Peter nie. Yenti o. Nti me see de enyum na mo de fa na e fa na wuti titi o. Mo bobo wala wuti e me de dia. De no de nti. Na ye see de. So ka to be di ni pa no ti atenti abodi bone. Nti ye see no na di pa ni se abuti. Nya pa atumbu wa ti ahwe. Nti obi be kan sem no ka te me see dia fine nko. Ba so ti ye see dia. Ti so ko ka ye ti na ti ni pa no ba me ko ka ye ti mo ni di. That is Asem Mpe Nipa. And the Asem Mpe Nipa I think you have to be the answer. No, okay. Hello. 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 Good evening, Oforisuo. Oforisuo Aboagye when you. If I tell Golani or Sompa German on this. Panipa yenti o. I'm in church and what is entire from I'm part of my mama. Of papa, let me now put in my head. You see a tree, the genuine cousin, the sea. It's not thing for and let's say you, near of Nana or somewhere I didn't say. Genuine nipple here at the top of it. Yeah, young one to keep them done. You see, let's see the and then you mama boy, the upper city, the mission of Pamamican, and I'm born in Kaya Sadik, and another I am a number of No, okay. Hello. Hello. Baby, I'm free. I'm No, okay. I'm actually in the audience. We will call it, but we have a term. Yes, you do actually have a kunipa. Yes, hello. Hello. Yeah, hello, sir. Baby, I'm free. But I come to me, can I go to me? Okasa free, akosombo. Bacane. Yenti okatachi. Me da so, I'm not coming young to crowd. Didn't go to the window, you must. Answer them with the buy a chair in the day. And share my double. You don't travel, you're going to travel. No, okay. Hello. Hello? Baby, I'm free with you. Ibi ani ko ko be. Nka free tebe so na mahai. Tebe so fo nyina ho ye. Anko party afi obi a ho ye. Nana ben yenti o. Pe nka so adawro ma asma mo kai. Maya de pa nyame hira mo. Mi fa ya wo wi ati fi de sa se mo ti abra boso. Ya de bo bra. E be si eyi. Ama idi dia so akọ anu wa. Se na no wi aso ko ti ko ya. Asem no wani mu ho hwede. O tam. Hello. What's your good evening? Oforisuo Aboagye, be ma baby afrefre udin. Hello. Hello. But your program na me TV. But I'm when I'm fine and the pie, here to the time for power winter. If you are busy, yes, you won't say any. And yet, and your cry. And that day. na yes say no e bia say wa wadiana. The guy wait. That is I don't know how I am creating. Yes, you know. But Johnny. Okay. Hello. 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 Baby afrefre udin. Hello. What you been come mama? Hello fo. Baby afrefre. Hello fo. Oforisuo Aboagye. Hello fo. When you and my million. Hello. Oforisuo ni. Oforisuo ni kasa meto kapa. Family cake any after. What say? Family kenke. Family cake One more di kenke ni bi almost ready. Oh, yes, I say I
Oh, I tell you, they are charging by a tin by a cabin. Okay. Family kinky. Hello. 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 Hello? Baby, I'm afraid with the Katachi. Hello, good evening. My Joshua Brew. Madam Sompa. Sompa Asem Mpe Nipa so na ogine. Hello, who's it? Sompa Asem Mpe Nipa so na ogine. Sompa Asem Mpe Nipa. Aye. But let's say we can send you digital send you. No, okay. Hello. Yeti opa. What do we got? Mete on kapa. Messi, that more jingles, no. I don't know what guy was. Jenga dear he. Jingles now, for bona, I have put in his mother. Sompa, that's so many my. That jingle. And a sompa. And also on no sompa. That's jingles, I don't know what guy. Echna yebebo na je se oni je ho sompa ba ebe som okay eni abere butu amanfo fo no ndi o se sompa hello yen fa last caller hello Hello. Baby, I'm free with the Katachi. Oforisuo Aboagye kwa block was I do fear and touch of the Temon catch. Bray Macra Metin and catch it. Yacha, I'm a president. You can. Please, women comments and Modia my in reason. Because Daddy, I want our room. Yeah, see, maybe ona moyo se ode anano epi na bibia kama elimre mu ne yame eduma madam Martin no ke yaso adase edwum kasa edaya wada bia yenwum yetetenyum ye nananom ye maamenom ye wofanom ene ye papanom abo agya hoko ne bitiase no adadem eno ene yi ye futusem no so edi efri ye obi katra santeman ene anwumere wo bi kira santeman ene anwumere eno te yenko computer so adwade mra yenko mra sisia Cinema no do no oba me timi kura so wa ayo senior me dey ade adanke ba product I am me ti be bia me na no mu no she danke ba product we dank extra we wonu ma wa ho tutu ni nyina e be jai senior na me sisi ni nso e me sisi o and e also have problem there senior we see a dank proke okay so wonu dank proke okay sisi ya we ni nyina e be jai sa we dey ya me shira mo njo ba ke pen danke ba tonic wonu ma bi o mi npa na se na mtumi ndi na na mtumi ndanso menye bi no me no o chale me taibo pa sa sia na fa jo ke na so koko ya bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na amogya nko a na afi ese fifi me to ntimi kura mfa me to ntena ase na so me hia dan fight to care aboa me pa yini na before my say madam ho ni e fifi ti asate tele boy ya go Enre oba pemfo oba o ma akwara nufo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi wobenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu frɛ yɛn ɛwɔ 0244017556 ana 0266593330 FDA adjebedie nkrato yi ato efiki ka ba ko se se di nu frani abaya no a mani di mu ebi ni paso eya dia paso esa do be a bomo mbaji binwe paso bomo mbaji binwe rana benu bio paso abrim pomo so mbaji binwe ti fifue maminti ana fufue one more prayer fue one papi paso paso ti fifue maminti paso
Fue one more. Fue one papi. Paso, paso. Nom ni nyansem wonto manipa wonyan fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkratoi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490. Poku na obi a yekọ baabie na oto do nsa suma no te se de yekọ baabie aha na na kasache wadanfo no enansen ommo no homodi sempo wo mpem na se wan pedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana mayenko na menko penkuhini ene nubina bi menu anom so obai se woko die nkohini ne enubina ebra donek heba mister ewo ho Diamond Scientific Heba fo ene de aba eye mama dro papa ebu adwuma se eyesisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban ebusu immune system we die ko pebi to ba bia tonto adro pia na nya na ana akodom na se kumase ne oboase kwantempo no so one Abroad College ene de nimhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me turu ho da ago na adiachi muda so da adiachi afeni ya sorry o ene wa man we dey me dance what solve me problem ya mama papa we dey me nyanko Donek Heba Mister eye memedro obi a onya mfinche du wato nka ho upebi atwa afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA agye den krato yatu Adi oi honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who said that complain with sissini cocoa? Epe ajiwakade. And no who jack a sepan and neck. You could debrel. A yama money mema. A yoko ni sissiyari drink a sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma membe na brand. Na yemme. Na Edusa ya wasese me brabo buye. Sweetie, me the command mama adwamo. What dance ye aye chuma. It's a living testimony. Kona kwa judi. What kaki ya dan Sandre. Obie timinumbi. I just append for. Kona woman kwadano for. Any the onye mfie dumi. FDA age adwade nkratoi atom. 26 April Obronsam Swap na obeshia pa Liberty Conference April edition Omayini ya wadubuache Onyame yakoa Otunsa free food for thought adishie nyina ene mu amupe bibia wese April Liberty Conference ebe baso wase wey eye God's agenda eno ne asem a ye kasa ho ye yasem Esther chapter 4 verse 14 Psalm 33 verse 11 eno ne asem a ye kasa ho wase wey ye washing of feet part 2 ye the communion wine ensure na fe wow perfume je uyusuo no faka ho na fabra na satan onyame beties na beye butu atumtufo ne minister set example minister Sami Obimpoku na fe residence worshiper minister Kwame Jedu wo na be so twom amanyame abofo esane abeye adwuma hyane so 26 April anopa no sia pepepepepe Kumasi Jubilee Park Liberty Conference April edition onyankropo charity ampo semire kuku a wosia na sia adwiri oye denchemira yantu na nimu drawa opam kotokuba jese debre obekanya ne ho ne nyame ma ede ahofadie ebekofi oh glory hallelujah. Okay, where Sompa Asem Mpe Nipa dika ka cho sa santema nyina agiatum enya asem keto asisem po menteme ho ase eno na dwumadie we yedi akiri pa na ne nyina ankamfu ano asomdua bu ano ena ye nyina ye pese ye nom odofo nansan ye tabiri asem bi edeto ya apono so na ne nyina ene se ababa wa bi a wono wonyem ye na emema no ekosia mienu na oba wonyem ena sabiaku sabia nyado onim ni kunu sade etai ete no na bema no na baako wonkran baako wokumase na yede asam na to ya pronso no ene omanfo dodo no a ekire wo mo adwene adwenkire ne kosi se sie behu de ne ba no pa de a na kire se ewo se yekoye DNA test ye eno tie kokoba se abrante na wo wonkran no wo bafia ha me ne no atwetwe nkomo
na ɛne asɛm no yɛwɔ ani kyerɛ no abranteɛ no wusu ne ti saa de ne nan bobɔ fam saa no na ɛnya asɛm ketewa sɛ wahwɛ ɔbaa abosome nkron na akɔdaa no aba wiase na wahwɛ no bɛmfie nso mfie nwɔtwe soɔ na akyire yi akɔba ne sɛ bɛma foforɔ bi abatia sim sɛ akɔdaa no yɛ ne ba no ɔrɔfo na abranteɛ nso bɛsi agye asɛm no ɛde ato no kokosoɔ no na ɛnya asɛm ketewa koraa ɛnɛ abranteɛ na ɔno ɛwɔ kumase ha no ɔno enso abafie ha sɛ dabi sɛ saa na ɛteɛ deɛ me mame mogya enso ɛnyira ɛno nti no deɛ akɔ wia ne sɛ DNA ɛna yɛkɔ akɔ kwako nti na deɛ si yɛ ɛnɛ no abranteɛ no a akyire yi ɛnyɛ ɔno na hwɛ akɔdaa no wɔ ne mpani mfie so no abranteɛ no so ɛbafie ha sɛ dabi ɔno nso so ɛbɛsɔpɔto DNA no ɛka bi ɛbɛba DNA no ho no bia no wɔsi obetua ɛno nti no asɛm wɔda hɔ no fosu yɛnkyɛ atiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ a ɔmɔhwɛ ansa na mɛkɔ mamfa kwanya wei fosu yɛbɛsrɛ ɔmɔhwɛ kuro yi so ɛyɛ kumase yɛne ana yɛbɛka yɛanka hwan ne bɛfiri baabi a baabɛka yɛpɛ ɔmo kyɛw airport runabout hɔ ani wuma kumase adameduro na nantwie wensensan hɔ man who did that airport runabout and I said no more to you be oh now you open so obey one yin ekofa you open so obey minim se ho ana obefa o mesi meduro na nantwie wensensan adai edi kuma so wana hwe kuma so kwaku yenko ya bra ni so ya semo ofeso na semo de say tia na me kakra metima kan se oba no one bema no omonye very careful bema de bema ya akire wa bai se akra na ne ba o ye se no mani moja anyira da na owai was from the one no way oba no ka chen se ofosuo wone no enanyem yan kan se binche ni pebi o hwe na no ma course ofia no ofosuo sanka enye nyame ne turu ya kamen kamako ka bedwane ofosuo ntokwa bu enkopata o na abrante nani anya ofosuo mesi ye ya mama bitri mayo mo de dodo what am sabin brother so be me di so de awia ahwa du ba bi sei ofosuo na no asem na ehu ni sa no edru me bi wa bridge ebubo obi fie na bi mo fie obeka se omo bridge abo mo fie omo ha adwen emom enkam se na o hwe pa na sha brante na nke bi hye wa ana bi hye ne a brante bi anke ai fresh ai brante bo midin wo ba bi ofosuo nke bi anke ye nke nya abotre sa owe kokko na edru me bi e traffic dey su ye ne anke nya abotre sa na no ode abrante ya hwew unyinsemu ono nete wonka bibia nkyere ne da to onim se de wo ye bi o wode ne brebo ne nakoma nyina na ede hwew ne akone ba ekodu ba bia na de 6 akwada ne 9 san no ma na ekoso Ghana ha no Ghana man be very careful wonu cha kodu ba bia na fo hu so wonya ne class ade na ekoso yi abrante we efitete ne wo show saa na me na mahu man Ghana fo man dodo na oba bemo be ne kai no oba bunu no ho na na omo pe bema won hwe no ye ono no fi so ye guy ti ne guy se mo pa ko obenya foforo no eno na ya na man pe itu be komu no na abrante we no o hwe na me de oba na na me niam hu no to hwe mu mienu am se we ye guy na bi so we so afun se we nye guy they do time say ne me kan kure to bi asika bi wakobobo ano ye kwotwe manso age me ba ampa die ne betuma kasa die ne kasa say abrante ne bra na me emom omunye very careful say si ekoye die ne kura mpo na ya abrante e waba fufuro say ne ba na enye so yize sa ofo so enye so yize kwakwe no eho no so yize no wo be kire mi say na bato betuma ja ne ka e de a cha sa e ka no fa ncha sa o emu pampers na wato hwa wa hew for check saka mbetmatwa dine de ba koyo enti omunye very careful na wey obi hu atwa ne ready mia yekuro Ghana for money bi pesa for so woni ne wudru baabi won ka ne crunch re wa da tina katacha obema wo si ni pati ehu chen wo suro ni pati chen bibia wane na da sorry
me kokumasi aba wagya kwai kama wokɔ nhrakora ne yo wɔne na kante sɛ deɛ sɛbe ne ba ne akɔ ne na kasa wɔbɛyɛ ntente so anto fam sɛ anka bibia nkyerɛ bɛmɛ waba aha na ɔde 6 abɛda 9 ɛyɛ na na no ɛba yɛ ka asɛm na hwɛ bɛmɛ yɛ bɔ asɛm so na osi ne tira sɛ wusu ne ti sɛ skai mabregu ampagya ne ti bi apa tu presu o to tai ne fa na so bɔ skai rade me yɛ pira apa tu presu no sɛ me yɛ pira ɛdeɛ na ɛkɔ so yi first na me car kora no car na ye wia car first ye sisua na ye sisua car ni ye wia car ene ye wia car ma car no kora twam ama ni ye wia nipa wie na ya sa kwa akodu ba bi se ende de obi de ne obi mo jati mi koche ede na ekoso wo wiase na me nyankopon ha na edu me bia me ne normal wo ye no ya na ono nko na te de wo yase nanka Sodom so ya se won tenase maintenance because Sodom and Gomorrah and no more ya say kuro no ye ya yatra ye da so tia Oforisuo come say wiase na go say wiase na go na no ma ye koi Sodom and Gomorrah de hu ye mema form nyonko mema emma form nyonko ma kalabule bone enubone enoma basa ensano basa hwe na de abeta se every day red Oda sanya timam ready jama no oda na tie ko butu na dwan na wodim wo asem papa ni Sodom and Gomorrah bone be no ye ne atra wo mo so da so to ina ni pa edi nkwasasem ne nsamfo eti ade sam na da ho no abrante de se on do aba se oba abegye ne ade masa sa kasa no ebi ana minimu obi oba afọ kwa kuna chese die ne na kire na ehu pa ho die ne na kire na ehu Oforisuo wo na nia no wo ka se ize abrante na no do se ne trim de ne safa ne obi oba won twa rasta wo ko no twa rasta de safa ne trim se sa Oforisuo eya sam papa na make se yi kwan na nka wo dan a wo se contractor ni kwan ade na ekoso no Oforisuo na me feel bad se de mia kama ye dan watete akra ma akra fra wo da akra na ni aka wanim a woni se wo ba na oye ekọ o ma me wo ja mo kwan kama afa de ekọ ba ya 6 abadan me 9 Oforisuo easy me ka kire ma no bi ade edi ni pakumba na ebi nuru wei abrante po bet ma ka to se ka bia ma bobia fa oni akra nya fa ko ene so ba ndai fa ko bia so nye o fa ko bia so nye na no mo ye ko so ye besa ma me nim binum edu me bia ma me nim bi de ko so bi omunim na so mu tibi nka chese du ebum ye besa ma me nim binum ye ma me nim binum eno ma bi wa de ko so omunim na edu ba bia ne adane ne kwanta eno ma ka no Oforisuo nya ize etu ka sinsemu ampanifo se de awu ade ampanifo kan ye bia na ho bebuo bia no na sem ho na okay eti sa no ma na ko so da de me mani anye ya chase kasa ma brante ne ko de ba mani anye because me ba mani bi oba no to na sabe o ko chisi ni chase na se o chichi na nya se oboa ade wa ye na nya wa hu se ba ma ba ko no sabe we ni wa hwe na ma sha o hu se we aye guy edu me be tu bi sa me ko ja madam fu bi sa madam fu ne furniture ne ba a me ko ya MC wa asem ya tu ni din ekodru ba bia na odi akoma ne former boyfriend chese ase se ne former boyfriend anya banga adwuma ye na aka so ko banga sika na gugu omo dia omo ko omo pebi omo fele forms te say de okopa besia no it is a only obi wona so ko ya adwuma banga doesn't mean say esese oni obi awa na wo tama kwanda koma say me former boyfriend one am because of na adwuma ye say what office wa botaiti one na katra wo koma ji ko re yenwa no ma sabe o ma hye ntale na o mo ko no ma ro mental papa go no asefin ko busa obi sika ekuta no eti sa no ma na ma ni bi ye no munya saade no okay chese wo yaba ya ofri kumasi waba guy eno waba be jana ayin me ye DNA no ya be ye DNA no ni ade wo be ye na chirasem okay a chirasem no DNA no de ye be yo na a chirasem no so he brante no so eye siremni o we so ya santini emu nchiremu no eno ti obegyae o kasa momfa na me komi kuro mu aba eno so ya asemfofo ye ko na ye no difo Samuel Prayer Council Center enko twetwe nkomo sima eduso emrasisi a awie ye birimudifo ba kope ye no difo Samuel enko twetwe nkomo emrasisi a papa no prijama abruchi mem na cancer aye ne muje ne mu nyina
kwasi broni dɔkota so wɔn kɔ fie no nkonku nso ɔba manhyia embobua no mogya ne yɛ adwuma tumi ne yɛ adwuma ɛyɛ odifoɔ Samuel no na papa wei no sɛdeɛ wosi hu adeɛ no ano ɔde odifoɔ mɛmo akɔ aba yɛ nua Oforisuo nyame nipa bibi abɔkɔ deɛ danka nyame bi abɔkɔ na so kama asisia na yɛdi papa ho nkɔmmɔ sɛ mogya ne dibem mogya ne dibem mogya ne nyinaa na mosom de yɛ adwuma wɔ yo na ma yɛasɛ bie saa ne teɛ odifoɔ adanse yɛkɔ so awɔ manhyia ahemmɔbɔ a Jaba family house adanse akɛseɛ te aseɛ gya kɔkɔɔ no sɔ deɛ a na ayɛ adanseɛ nko a nti adanseɛ no kɛseɛ paa bia bɛpie wɔ mo no anim ɔmo no na di nipa no baeɛ de sɛ Oforisuo ɔmo no wɔ ha deɛ na ɛhyɛ sɛ yɛma no so gya kɔkɔɔ no first okay kwaku yɛsɛ adanseɛ bi aba ano ɔdene Oforisuo meda ase sɛde ɛgye di dwuma no yɛnyinaa de bia mekam sɛ yɛakɔkɔ baabi pɛn a yɛbɛdane Thomas a na saa akyinyagyeɛ no wɔ so na yɛ maame ɔsɛ nɔɔma bi nti no yɛntwɛn kakra na ɛnte sɛ a kɔno ɛsɛ sɛ ɔno agyina ha na nkɔde ntoma hyɛ fam minimini ne sɛ maame tamane wɔ fie no ho ano maame ɛte odifoɔ Samuel nka ɔyɛ nipa a sɛ bɛ asɔfo no bebree afɛfɛ no nti sɛ wɔte saa noma wɔ kura na wɔdum ne TV nti maame ɛberɛ a yɛyɛ odifoɔ Samuel kasa wi a na yɛkasa wi a fie no ho ansa na yɛbɛba no maame ɛfrɛ me na maame asɛm nyinaa wɔka nyinaa ne sɛ ɔma maame nsa maame nsa no abusua mu wɔ no obi a ɔno mbɛnya ntɔkwa biara no na ɔmo de yɛ no awadeɛ awo ne mmienu nyinaa na bɔ wɔn na maame no de ho yaw na ohun baabi a ɔnkɔ nti maame no frɛ me say the way a ya na isi kasa ka odi vo peso ko na en bobo na we ti me kwa me sere ze ma me na hotra groma dada en bobo ano oni mo o di bo me na tase iche no di for samo ka che me kwa makwa akoto me so ba kwa akoto papa no na namba bia na akokọ ko continue ho instructions e ho no na dwen se saa no hotem ma mo de ko family ko eti mo wana ofrem se wo hu ho na me say okay na ko ye o so de me hu ni TV ni so no ono na me koto no na me say fine na me say fidie no ma no na me frɛ odi na me say odi mami watie ya che na ne hawo de me de wona maka na emo mami nya ma no no nkasa Oforisuo mami ne kyerɛ sɛ ne mama miensa na wo yi ne pictures kyerɛ me no obi ani wo ya abanwa fe nanso mami ne kyerɛ sɛ de waso awade a last born nanso awade nanso omu mienu na aka no omu kwa awade a one awo ntini apam wo if boyfriend kra no ebe for mo no mo bu mu kwasia maame so odwene ho awonte ase enti wodi ono atu ne ho asi wo ena na ye ka se maame fo no ya na omu ti dwom ade bia no mo so boode banchene ade so edumre bi omu nye omu ma ho mre no mu tuo na mo na beboa na de ekoso de woni odi fo ntem asem eno ma koso na ka kire me se omo no makọ ho abawo na nakwanche be bia na me kọ no akwanche na soso no we de asabi no aka kire me se me nsori na dua bi ase me nkọ na me nkọ to dua ni be hine enwe akwanche na no na ọkyerɛ sɛ odifo ka kyerɛ sɛ o tudua nyina ni bi awia ɔmmɔ ne man me ense din efie din akosu anasa ama ɔmmɔ sɛ de no ɔnyi te sɛ de wakɔ watu koko hini na wo no no mini mu nsuo na de ɔfa mo mpaye ye be hu de be se kyerɛ Oforisuo na no Yesu amane mu a na menya akobi na menya akɔ na kyerɛ sɛ me hu nipa kokora na so ɔmo no ɛyɛ me ɔnam sɛ ma me na hu sɛ nipa ndɔso so yɛ so ɔsɛ me na mre bi me frɛ wa me ka me ma asɛm kyerɛ sɛ me kora de gidie ni saa no ma ne a wotu me fo a na me ka sɛ ayɛbɔbɔ ne ne he ana wɔsere me no na ha ma me na ko sɛ ɔsɛ ɔmo no wonim sɛ me ba pani no de ɔtɔso no wawade ama wonyem ama de ɔtɔso mienu no ɔno so bɛ ma ba ware de ne kwa burukyiri wow aka ne ba ketwa ne ketwa no so de on so awade Oforisuo maame ne hihim nam ka se ma me so ho ba me kasa se ma obi bia te ase ase obi wo hono mu a ampa wakɔ ba bia akwa emre ne nso yo eti odi for sama no ho na nya agro bi ne yedi
enti na da bia papa ka asem se wo se de nani abre ene ohia no nya de obedi agro obuko ho no ana opeso okosohwe me kwa ha me de anye yi o masa ba bia wo ko bia na utin bia na ka hu se me ka cho de so odi abambu ataato bambu ma me ne de gidie eni suni areho ne koye no se ho eyi o anyo me se me de gidie ne ekọ ene ma me ne wo sere okay na mre sem no mi amaka cheche metwen de na ba na ma me na bedi adase we na me ka fo manipa obi biara oton ento o magufie oba ko suku zo nkoyie nko anya me amo sa ofoso ye na me wiase yes na nya me boy ye ne okwa bi so ya dan o shebre di tuanamon ko di fo samo ho akwanche kakra bi ofoso adanse die no so na mre ni nti ma mfansia ne ko di fo no okay ofoso adanse na ekoso gidi pa ofoso na ko US enema ekokoye obi abubu da hotim yankopon afam so wasole okay die ne nkrata aloko yankopon afam so ne nsaka ofoso na obi se chese woni de watoba ha na ni wonhunu hwe eni me so hu me wate da bi me kira de wonim se sunsumu na ni akata na ni me kira de wonya na ni nate ofoso adanse akese ekoso wo manhia ahembo na jaba family house enye izi se no nyame ya adom achi wukoja akokọ na so anokwasem echina akokọ de koja akokọ na so adanse etiase se ye di Easter na wie efiri samre ko no ofoso se oti wo ewiase abrabo na ye bo se sie na wo so oni ahombambo apa ahombambo se oti wo na obi wosika na onim de edi nanim na wo wosika na obi wosika wonim de edi nanim na wo ni sika na onim de edi wanim ho wonfa so che de wosika wonim de edi nanim ento ofoso de nani abrese opa bibia hu opa bibia ye kyena yame ya adom akokọ di ko menhia ahembobo na jaba family house wo tu miri camera na o hawo ne amane na onam mu no obi atra akwantu atra ya aya enye yi okọ ne refuse no okọ ne abanso no obeduru menhia ahembobo ano pe ejaba family house okọ ya ne de ama no ofoso obi agya asase yantam so oye mane on se me di gold ni nyina begu abekere mu wokọ ne wa tuya no onya bi obi wonu wala na sese oye bibia no wa ya ofosu obeduru manhia ahembobo na jaba family house ne kire ne de onye god wodi begu am twetwagu fon so am ne be kire mu enye easy eti se bibi ni wiase e da ya ntuprum eti bi otwe bibi wo soro na ma so na bibi kuram anokwase ya de code ato abra boso me se ma me bi wa abro kire Canada ne recording wa sese ofosu woni ne manyina de code ato ma abra boso ama de omo ye bienye ye ma me no so ya le ha no ofoso me kira ne de onya me o Sunday on ne man picture ba me bibie code ni man say ne man nyina de onya de ono wo so onya adwuma ne onsaka de na ne nsanka ne krata ne nsaka de ontimi nwale wa wale chese ma me no so na ne sisi wontimi nya hwe wodafom tim say wa sole ye de code ato wo mo so na we ofoso mo ma enya man hia hemo wa jaba family house no ofre ye na o ka ya na ye kira de onya ne hu de ekwa na nka code da wo so be de wo hu se code ne de ato so ne ya loko bibia eti susumu ne ye se enya de code ne to so pe na se wa ma o se da bia me kura me white tanki so wa ma ne ya kira o de be ye ne mie code na ma wo ofoso oboa ekirika ne ye ntua mfiri wa oboa da enti de ne ni abere ahembobo na ye headquarters sunsum spiritual nyina headquarters ni manhia ahembobo na jaba family house etu ko chinchin branches ni nyina na anye ya na ba headquarters na ohaw ne amane na eda wo so no obi sima nanti abere me kina bere ofoso se wanti eti ansu fimu ansu pade so benya bia sa no de oboa eti na me ka kira so ko chinchin branches ni nyina na anye ya bere headquarters e wo manhia ahembobo na jaba family house e ho no so asem den se ye nya asole e ye counseling ubeduru manima de o me bi me bie so no a kira o de obeye o haw ne amane ne be firi wo so ofoso on mi say sister bi no o boase ne kuru wa America o matra na nye yi wa tra ne chese wa ya ne oba na mka chese code ne de ato so sunsumu eti bie code na nipa be wu o se o de oba ko bia nko ana se bie code na nipa be wu o se de oba ko bia nko bie code na na ma me de tim adana na wo musie ni ma me na adana no so ko adana no so fu plane wa koto kanti no ofoso se bibi ni wiase a ye da ye ntupo me ho me mo ba yi be akwankyere ne be kyere me ni ke me ne
nkyere bi nkrama wo wiase nyina betwa ye hu hia ye firi ho ba na de besi asi enti se opese ohunu bibi physical and spiritual kire man hia ahembo na jaba family ho ne jakokko no aso atumi ni ye adwuma 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 ye wo kumase manhia ahembobo ano Ejaba family house ekire yam ya aduma akokɔ de ko jakokɔ na so yes okay okay yani odifo Samuel Prayer and Council Center na etwetwe enkomo no odofo jakokɔ na so ewo manhia ahembobo ano ade bi adane konua edaw so bia no odifo Samuel de akwankyere ebepagya ede afiri so yey obra kwantro eya asemo na ema ya huhuru omo sa ya wo ni mema nkyɛn a ya asem omo wo mema nkyɛn so a eno so ya asem foforo di asem na asie ya asem de nesi zanka ya asem no ahonche arewo asem na eye ni wo ma abusu na meno na mi nka bi isemo wa na mtu kasi etufa tu sai na ya afina na ye ba aba kasa kire afina ne ye ba be kasa di akire eye oba kasa akire mema na ya kasa akire busia onkomo na da ho ne nye peche sa enye ketu akora ewu bi kapa na ase edi kan do ho ne no a mi mfili se da no mi hia da ne se resource ne be ba na be kan ye ka na wi afi de oba no a onam ne so ma sa ade ne ko ye no waje ne de abusuya sa aba ne firi mu no o maje o mo de mema nso so o mo tena o ma sa ade esi o mo ntem no ne de ne yesase ye de mo ma mo no o ma ne nyina esua bibia firi ti ne de mfa mo mo kokko omunya mfa ye bon empire bon teche mi enkomra so dio ni kwaku na after DNA no se kokko ba ne se bema na wo hwe akoda no ama na di emfie nso no wabɔ ne ho kadodo no na oba ne won kra no akira se mbeko be se kwaku se ne ye ne sebe mpanyini si ya wo bakura mani wo nti se enya aba ne se akwase ya buo na aba na no wo akiri nse nka ye bibiri eno na me mpese me wuram ne na heat ne ye tam na moa se de nkomo we si hye mekra no ene baabi a wo se bi fefa no enso de atwen da na de ne be de hu se dan de wo omo nko aso ne de ne sem no a na etimi kire se e atade a na atawi ade a afa ne yebebu so oba no kwhye bota ye ndi otu anamo etesa afa ne yebebu sa mema mienu so se matimi ne oba ate kozi se wa ware yawo ndi mema adwena nyame de mamu yi wantuma nsense se me partner me ne ti anamo ntuo bi se yi koso wantuma nsense se oba da bi amne ne dasoli bi se yi ne ko ye mu no ne fon so no ne message se mu no bibi se e koso amade atiba wiya mama baba wiya sa me agibonkuma ginifa sa mema wo afa ne obi adwene ba so se bibi ko wrong e wo bi kan e wo bi busa e wo bi kirikiri mu de ensre awrade no ye nkomra sumdie na mo de pipa ne be kan yensa na afa ne ye won ye tumi de apem mo ya okay yanko adwatone emra na ye case ba ko ano so eda pron so eno so ye nkran yo abrante bi e friend Prince J oba yi ne nyoma to agude nkoda adwane eno so ya asem foforo ye mama bro tokura bobi sei 21st keneke ye siatica expert odofo siatica ne so sisi fa osirimu na akokom na sa siatica ne ntim yade yie papa na 21st keneke kuto na timidia bibidro etu siatica yade no ase odofo 21st keneke se yade bibre biada fa bra be da wo mo ate ode bibidro ebetu ase de amawo owo mfidie pa 15 branches eno wo ewo Ghana mem ha wo boa Ghana de se atu yade ase na uba kumasi a wo hwa adabraka hwa overseas adabraka ha one Sompa TV Sompa FM no ena wa abrosa krombrei na 21st clinic omwa ene massage ne ade ade kosopa physio ni bibia obo ase cancer quarters call junction en do me market be hunu ho sunwane kranza techima 21st clinic osinye mini
0540311311 0540311311 orofo du papa bedwa so edi 2 koko ase 3 koko capsules koko masa 3 herbal center omo e de say du papa we e ba edwa so orofo e betum de atue koko na se o koko e yade bon e yade fon pa no e na kwasi broni frɛ no natural pass no orofo etumi ma wo yam timo na edu ba bia udwade honam eyo hene ugya nan emugya firimu eba orofo hunu saade a edu papa ebetumi aboa na atu ase 3 eco capsules koko master na ntise koko aduro bia onum na aka wonu bi debi we de onum a etise do anom wadidie kura na wontehwe ewo yafunu mu no orofo aduro ni edu papa eno ti na yeton de ama yahwefo de atiefo ena obi a koko ha no bia Kolinaka babenya bi atodani heba misty heba apidank okwa 3 eco capsules koko master ubenya bi enso ato 0546107107 0546107107 orofo eda memene da bibi besi o eda memene da nyame beye nyame o na ne maso aye ne mawu efiri se o ma hene ye dubu achi oni food for thought o mo kan bom na om the Liberty Conference no eba a Jubilee Park orofo yenko Jubilee Park wate na minim de nyame ebetumi aye wo se Psalm 33 verses 11 de na hokokan na kan ya ubonyam kopon eni monyam Esther 4:14 yenko kan efiri se nyame ani abre pa botaya edi dwumade ani wo se God's agenda enuti no yenko Jubilee Park wate omafo dodo no na edi adanse se wo call Liberty Conference no faso a wanyanie orofo yenko na anyom tofo akukudam ena yede omo eko akoto nyom amakrupo twediam pa se yadom asore afri na hwam set a champon ebeba Minister Same Obin Opoku sa ena Kwame Jedu ono so ede nyom to eba betai krupo twediam pa ba se yadom echi enya asem keto no panonsia e Jubilee Park was come and be blessed, oh glory hallelujah e Jubilee Park ena yeko e kitima kitima si fashions ne dia fabreu na kitima se ya de bibre biada maka kire obi ase se e ka bibiduro nya bibiduro na yenko kitima ho na de yenko sonhwe abrochirefo no se si fre kitima na ne wo baage eduro koma wo mo ni mu dance die no enya asem keto akora wodofo eye fibroid na sexual weakness no how pressure stroke na asthma no so how p stomach ulcer no udidi abuyi wodidi abuyi wodofo kitima amawiase manyina te se infections no how pa na se unu infections eduro na empo esi yade na yade kora no otu ase efiri se waye bi pen amomako check up wo abra bibia enimogenim enti adan yete yeto so na yade bi haye yanko abu akwa one methodist asonda no wo akiri hope sa na twebu secondary school no twebu akodia secondary school no wono no na edi ehwanimu eyekitima 0246914717 0246914717 yeko kitima ho ebebo epa tabita was a clinic tabita was a clinic or for tabita clinic say diabetes prostate na infections na yemfanko tabita clinic ya di bibrebia tabita clinic na wodi bibidro so etu ne yade ase or for laboratory scan na efidia hodo pi kwanya befa so a obedidi enyina tabita clinic asede beya enyoma ebetimi afiri so ama me ne wansa yade nipa benya wo yade kro ya eno ti home care no eye adwuma odihye bi ofie na se wo frɛ wo mo a omo beba efiri se nipa ho adwuma eno omo ye eno to omo ye krado aye yizedi so omo behwe no ma se nipa eyade prostate scan no free scan no so ekoso kuada ene ya wada bia orofo free prostate scan tabita clinic kuada ne ya wada bia na yenko scan ne yenhwe se prostate ni mo ayekese a no o meye duro ahojo da ban city junction kumase ha ho ena tabita clinic wo akra sunwa ne takwata krade ubehu wo mo ho anopa no so no nan omopon adwoada kosi fia da bia odofo tabita clinic waba na ho bene so se obeboa ama omanfo yade no watumi atu ase afiri won so ewo Ghana ha ene abibimem ha ne abrochimam nyina 0260196219 0260196219 na edu papa bia badwa so na sandro no ena odofo eye memma ani daso na memma ani daso kase pa ani donate ba mesa eye main vitality a Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital
omo ena de sa duro wi e de abadwa so wo boy duro wi so na memma ni nyina ani age de omo nwenwen efiri se wo ne doneka ba mesani bia odofo ebe memia wo nkyere wom ade bia ha bema ewo memma yom bia no ewo se etumem na ekọ se yesisi yade sisi ne no na ho ka na enyoma pi ene nenenamu na ha bema o memma yom odofo yenkọpẹ doneka ba mesani bi na yemfa miemia yenkyere wom memma duro katatahwepa ene oba no betumi akyere no mpa so enya asem ketu akumase ba bia ton duro ene ba bia ton bibiduro bia ukwa ubenya bi ato sunwane akra okansi drugly no ubenya bi sana dunkwa na ofe ubenya bi enso ato yemfrɛ wo mo na duduo bia wopɛ bia no omatumi edi abrew 0246727677 0246727677 eye donek eba Mr. ena mekanfo na mede ama ye ko yanim ten ena ye ko dia ba asem ena asi ewo enkran abrantie bia ye fa no Prince Ejay ya asem ya asem kase pa o abrantie bia fa no Prince Ejay so wo bi ka e kire Asem Mpe Nipa medika ka cho se adwumadie no se ye kase tape amanfo de abre ye ne aburukyirefo nkomo a wan hwa afimu ni nyina no kra no ye mfo bi antresi duwa firi se ensem guye so papa eno te Prince Ejay e wa homa no so yeko na ye ne no enko twetwe enkomo emra sesi a hello Prince memo akwa baba Asem Mpe Nipa dwumadie so hello noke se Prince my dear na ye kwa anim free medical screening life care clinic enso ede babodofo life care clinic wadwene kumasefo ho wadwene Ghana fo ho eno so the free screening no ebrewo na free screening no eno se yade biada a pesa gidi padua no ebo so no bra behwehwem na wuhu a ya moadu papa we tie na hom sankaye so pesa obusa wo mo a 0594242528 0594242528 free screening and life care clinic enso ede eba na wabeboa adehye we kumase mountain so na empo wo Ghana ha na se life care ena opese wo show yade saw yade a ebetumi aboa wo free screen no koso wo manfo pa Asem Mpe Nipa ahwe na TV omo akwakoto ne duru ba bia na nwansana boani na eni no enye fe da bi orofo Samsung LG ena Philips TV ena mekanfo na media ma we TV we every UK ne ba you sa ena se fu pe fridge papa so a eno so American fridge ebetumi aboa ne beche pa Osborge Enterprise ena de fridge any TV papa de abadwa so Osborge say Ghana fo no ankasa no ye TV ye krekra ba na grada adwa ya na atiesim na we no de wo de papa aba san se wonim se de ahokyere esuo Ghana hanti obeton ade papa na tumi ache Osborge Enterprise TV papa fridge papa na Osborge ubehu no abu akwa wone twene akodua JHS no na edi enhwe nimu na ukọ Ashtown Dr. Mensa from Hopa tasi rank ho na abehu Osborge Enterprise 0277788845 0277788845 and answer 0244363663 0244363663 and 0242026375 0242026375 Osborge Enterprise TV papa fridge papa or the abadwa so yenua be ma Prince Ejay egina ahoma no so yekọ na yene no kwotwetwe enkomo emra sisi asemo emma be ku memma wu hello Prince otemenka good evening nempom te say Prince odi asema bedan Asem Mpe Nipa na yeka Prince Ejay efri he me ta cho de ka so Accra no of Anko Beria wo he Accra of Anko Beria ta you wasempa ne say wo de beda Sompa Asem Mpe Nipa say yen ene ebetumi aboa na empo ye de afutu sem ne ama wadwene na watumi akwa anim want to prepare no more Musumanya mama. You
Hello, Prince. Kasadin, Kasadin. Kevin Berhadi, mommy. Kevin Berhadi, mommy. Farmer we direct to me, queer baby. Farmer we. Asem o. Hello, Prince, what you make? Ya ka Prince ufri kuro be so. Me yakwa oni. Ufri kwawu. Kwawu kuro be so. Na che say Easter no ko fie. Hello? Mon friend foforo. Mon fa homa foforo friend. Mon fa homa foforo friend. Mon fa homa foforo friend. Ya Asemo. Ye fa homa foforo friend Prince na Prince Asemo a wodi abeda Asem Mpe Nipa no. Anu den papa enya Asem ketua. Ye fa homa foforo friend no. Na nye fo no de be friend no de ye ko no. Hwan no friend no. Ya Asemo. No okay. Okay, yenyi Prince apa wan nto. Yenyi Prince apa wan nto. Yenyi Prince apa wan nto. Yen homa ne mu anye. Yenyi Prince apa wan no. Enfa nto. Ma me mo akwaba. Branimu. Oba pa me mo akwaba. Yeah, jabla. Empom te say. Nyame adumo. Udin de say. Bachom de mame ya. Mame ya afiri hin e baaye. Bachom fi krofrom. Krofrom ha ya. E bacha. Kumasi krofrom. E bacha. Mame wakosam ne se a wodi abeda Sompa Asem Mpe Nipa se yem ko mo a. Me pacho me wo ho prekupe obi de me ne me ma ko social media, me say TikTok. E de yakoto ho minim enim gwase bebre. Wo ho anu nya akrodo koto na wo he a omunya o picture capture ye ana se hwan minti wa de na se papa wo ho anu de koto ho Me pacho ai. Uni agro ho bi Me pacho de. na wo ye de obi timi do koto ho sa Me so na wo ye de. Me de se minim bibia me wo fie. na wo he na wo he Me pacho me wo fie ana ye de me akoto wo minim de ntia. hwan na bebo wa mane se wo TikTok no so ma me transe ye Me pacho say uni mi nipa kro do koto me pacho nipa no de dem de mani abu no se nyo no abati me sure so no ana yesa na wo ye den a mtwa koto minim adekode a genti a wa yesa na wanya bi ahwe me pacho de na hwan na beka kire wo me pacho me wo ho abat me obi anka bi abati me sure so mo ye bibi se etiam oh TikTok no nka ho me pacho de uni agro ho e na so hu se obi du akoto ho o say wo hu se obi du ato ho me ye sure so mo ye sa bibi sa de tia me de ma me free kuro be so me free bra free bra betra kuro furu mu ache kakra bibia ye kama me pacho unhu bi pacho de bato se ye du akoto ho pacho na ye den na unhu ye e den na otese ye du wato so TikTok ne so e pacho me kwa minim se me ba e kra momane sorry na me fan kran story no ne komo kra nya me de ensisi so sanse o se ye do ato TikTok so obi gu wani mu ase otima se afedi e kra no unya bi nhwe ewe ye papa du ba bia ya momye nsai kini pa yie sanse bibi kura ba ma adwenem kwa bi so na msa nyoma enten mfa kwel usu obi agu animu ase wo social media wo a wunya bi nhwe obi aso meka nkyere so wanya bi ahwe afi wo se mi wogidie se omo ye saa wo ho ya asem o
ya asem foforo kra yakọ na ye ne life care entwetwe enkomo emra cc ya asem kese papa o Sompa Asem Mpe Nipa Penipa memo akwaba Oforisuo bema meje oso bibia boko de obade adem ye ho de life care free screening no koso yegusu pa timi sa amanfo by numbers me Canada sanse de paneton sanity Penipa de na wo matiefo ni ahwefo nwimiri yo meda wase na masanso e de enchia kese pa e modern every life care clinic America status your head office ewo USA mem na nano ya na doctor senior enita efree o se sa na etie dia dodo na efree Ghana ha ebeji apomuden ye pa emabia etim ekonka se sa na etie dia and the adent na wono so onfa ento amo ewo kese mabobo ano ya de abepiem ewo Kumasi eye edum railway police station ni Jasmine construction na direct opposite niema koso ni chese niema ye ya de bo amanfo de na edanso kra e life care clinic medical status ye hwe yade ahodo bi nyinaare ebi Oforisuo ye hwe yade ahodo nyinaare bi and that was last 2 weeks and that's the last 3 weeks and I shall say yeah the free medical health screening exercise e de abepim e Kumasi ha na se ne etie wo asebika fra wontimi entu anamon enko clinic due to say ebia no ska sebika fra enshada empem so ema oyi nteno no kwasem ni say life care say and then ye dey aba aye free say ye be check urine ye be fa aba fidiem it ma check say either or infections all kind of infection biara how biara ye be gi urine na che say dey akofa aba fidiem yetimi efifi mu ye na ye bibi mu ye na yetimi hu exact chronic condition any kind of infection biara adidi woni pedu macha ohu entimi ento na odi ananti other facilities ye entimi ehun the kind of chronic infection krono eno ena so be pim e life care clinic and medical status ayo Kumasi eduma ye be ni nyina e de mo kamakama pa ye nje 1 cedi ye nje 1 cedi Oforisuo na se e ba ne se bi kafra eno so se scan ena no so be twa eno so ne be twa ama wa ye nje 1 cedi because life care afa ehun ka nyina na odi ato say either say a lab and as a scan ni nyina e free ayenje wo hwe na mum ye wie na se ehunu se wo how enie enura doctor extra e de ama no life care management essay ye chemu mienu 50-50 umpewe ena den ena ope nti be piem enne tezi ya wada ya transe ya pon omo bo pie mu no chese adansi a etwego our life care clinic medical assessors aso ye ho no ya na edanso kra entene se wo de akwa se hypertension se omojan abroso anase ashort se ida se hyper anase hypo misra we pie our life care onantia enche uti bread onanti be se 5 minutes wa pe bia tena be ye 10 minutes 20 minutes ansana wetimi eto wa kwantu no so no kwasem ni se for ni chem our life care clinic medical status and ye trans or trans be trans Monday and then pim 31st of this month ye free medical health exercises ye treat diabetes ye free ye treat age pylori emwa aye ulcer emwa ulcer na eguma hodo bre it as peptic duodenal acid reflux and as gastritis all kind of ulcer biara just say oda nanti acha hu entimi ento no o de pem our life care clinic and medical aesthetics ayo Kumasi edum railway police station and Jasmine construction and I direct opposite e be hwaw yetim efif mojem to the masters level na it ma coins no ko so betima fa na bibia etimi akonkan e de amount mi sraw for life care ewo 0540 58 87 31 0540 58 87 31 and now say 0594 24 25 28 0594 24 25 28 a life care clinic and medical aesthetics ayo Kumasi edum railway police station and Jasmine construction and I direct opposite ye diagnose ni peduen to the masters level ne aye chronic crank yade awda nanti ache it as a cerebrovascular accident ne dodo na ebo de man say stroke say all kind of stroke
say a partial stroke, shambi stroke, transient immune stroke, all kind of stroke biara ode ananti acha yentime enya the answer to that of your stroke. No kwasem say we pim our life care clinic you anu ye pa edema say ode akwase sciatica condition o transient mu edwetwen wa che onanti ananti ne intime nzuzu ye sa all kind of sciatic pains say bilateral say alternating and say chronic your chest say sciatica e won hudu bebre ni nyina ene kwan a life care yes fa yetimi treat that kind of sciatic nerves no o transient na edwetwen na edekọ onanse horsa no one anti-ache intimi enfro enko bra life care clinic and medical aesthetics na yen diagnose na bi say who say acute and say bilateral and say chronic oba you wetin ma hwe na bia etim akonkan ana say wo dia go say infertility sebika fra oba any bema mo etim aware onyam suro kwan so having unprotected sex for more than 6 months 1 year sebika fra no bema etim aware onyam suro kwan so mo etimi edi empem agro for more than 6 months 1 year sebika fra and mabakra entimi ensu e wo fi ho ubepim our life care clinic and medical SSSR yibetimi ahwe either say ovarian cyst say a fibroid you train myoma and all kind of just say eniama etim ekeka esi eni ebetimi akire se nipa we or ye infertile ontim enwo and say bema also dey akwa say exospermia and say low sperm count say unhu kan ehyimu a ye fe be say shooting sa shooting no say be kafra say unhu sane wa sa how obesi enya sa sensation of also un say oba eni bema ehyimu a shooting kire say how say unhu sane wa speed e be ba na wa obete obenya tenka say be kafra bibi epie efru baby ewura baby no so ho ba that is it say ba na say wentimi anya that kind of feeling na no kwasem say enukura eye sign enukura e kire o say wonkwamoa no e wo fom okay that is it it is how be man na so shoot na sentiment enko ne sa mesraw for any chim our life care clinic medical aesthetics 9 show na yan boawo ye numbers eye 0594 24 25 28 0594 24 25 and I say 0203 18 90 0203 18 90 a life care clinic and medical aesthetics ayo Kumasi Edum ya besom se oba ne ha obiara fa bedan life care na e be hwew na bibia etima konkan da se ne ofoso ye be san so di okay ya ne life care na ekọ twetwe nkomo no na life care okọ edumu a woni railway police station no Jasbro construction no na edi ehwe ni mu odofo ade bia akwa ya yade bia no aye kwankro bia no odofo yemfa nkodan life care wate na free screening no kra no odi asese so no eno na ama life care omo ehun atomo kama ye konkran na ye ne Prince Ajay enko twetwe nkomo maame no wose de moma nsi fom ye dede moma nsi fom ye enko na ye ne Prince Ajay atwetwe enkomo na Prince Ajay bona man ye no me ye sure say wan hwe ya yentumi enwie Prince Ajay na asem no ye ko na ne Prince enko twetwe enkomo na Prince ye ne no enko twetwe enkomo emra si wo gina so ye ko na ne Prince enko twetwe enkomo mabeku mema de e kan ho asemi na Prince gina homa ne so Prince otemenka Mipa chobetonka. Now say ukrom ne he unchi. Yeah, mi free kwa praso. Ubu kwa praso. No bu kwa praso. Na enkran so otefa he. Akra me wo fanko beria. Prince dia ba asem na asia wo dia bedan so Asem Mpe Nipa say ye ne betumi aboa wo. Nda masepa. De woman ni oba na ware na me ne ti. Ye friend say. The friend of Vera. Ono su fi he. Oforisuo Aboagye. Vera die. Vera Ando. No ke yenti o. Yeah. Ya wo emamu mienu. Enti breko ya tra. Enti da kun church mobile lo atanya makọ. Enti da dey me hwehwe na mahu ada chia no kom no ho. Yeah, so ba bi wa ma bi o.
na okọ so aduro no koto no koto no ne papa no maame mo no wore papa ho enti ya kan ho asema che ya de tro ma ensem bebre sa enne wo chena sa wa ma no ho sa da ko na nya letter free so aduro district court say oba bi de na issue about ho tie o mo so hu me na me koye o ma ne say o so ma de bio enti o ma ye cobra ko pasa na ware ye be twa mu ho ba ne mo fra mi no ye nkam za be no sisa enti obo ye se de tie no se mo fa no wona ho but o ma mo fa no makwan a o mi to ba me ncha be di holidays kakra se na me nya access to them afi free ho ko me hu mo fra ni bio se me kopa na amofana wodam kwa na mama ka kyem se mofani ni ho ne ka sa da pro me ko ho na mofana abofana wodam mu ne mama so mu ni ho eya ma se oba no na bisa ma te sa mofani so wodam mu o so ni ho ala ka kyem so wo yare na ho mfa no so me ba yare na ho mfa ma ba ha so won kan kyerɛ me o ka kyem se oni ho ene abofana so ya o te me ka pie ba ye ena ya ka wa sa le ku sie enti last time I'm afraid I'm not going to start school here. Because school, but I'm not going to school. Because I'm afraid school fees. Don't make graduation. To put any graduation fee, because the following week, the headmaster and friend say, "Oh, but I'm school, but just school fees and material, you know. Any graduation fee, you move on to school anymore." Hey, not when your first time, then your first time. A better 3 or 4 times on a short school, so I'm going to say, "I'm afraid to call." Now me say this kind of moment, yeah. We okay, but because school one coach school fees no mo fa no me pe. Omo ko school na mo fa no ko e school ni pe. Na wa yi mo fa free school ni mu. After here, last year we yi mo fa free school mo. If you me hu mo fa ni bio. Enti me ko na mo ka isa. Se mo fa na se wa yi mo fa free school mo fa na wo he. Na ma me se okọ takrade. Am say na ho so wa nya adwuma wo ho. Am say ana wan ka hwe an che mo fa na ko. O meba yo and say mama number make na den afra na bisa sa mo fa na hote ele e bibi mo besa me sa na o ma bibi emu me tena den ahu me fa so aye no o ma na ka chem so ni number me kan ye kan ma na fa no ba na ma me na me ma se ba me sa me ba ye me ba ni follow we yi no na me sa call ye say so o so no nte bia what happening kan na wa frɛ o wa frɛ me o mo ho ye na o de me number na pa de me number ma ne say wa ye dey on frɛ me na me say ne on frɛ me ti be say mo fra so be to mo nka ko to tu ba mo fa na nko ba bia sa me ncho mo nka na prince oba no wa ye ne ho ade ma ye ne ho ade bibia na oba no wa kan bibi ana wa wesa bibi agu asum se nkola no nye o ma ne wo mo on kan hwe so nkyerɛ me na die nti na akɔhwɛ o mo a o mo mpɛsɛ obehu o mpɛsɛ behu mo fra no last time at the time last one I'm call ye because to papa na kasa wo fie mati be ma me kan yansa say na ekọ no say mo fa be se me hu mo fra na na say mo fa be mo kọ no mini ho bio mini hu me da mo fra na wo bio me nto o mo nka me tini ma ne nkasa e dey asem oh njo mbeba mati ba ka kire me say o munyi o mbeba na me say bi obi tu fa me ba ko be tra ba bi sa minti mo fa na kaji so munyi ansa na maba o ka kire me say mo fra na say ne ma no so emma bia ye me nko ame ma oh when was the last time when you see o man so me ka say last time me hu me ma no it's almost 5 to 6 months in here kodan wa na to wo mudin me na me to mudin bibia na ekoba asa no wa kan kire wa busuafo ama one vera abusuafo akwakohia se boni bi bom anase bibi boni bi bom a omoma hu na sakra bi aja bra o sa ne ma ko ye no me de mabusuafo ko ho se mpoma ne boni a na ni pa so me hu ya o fa nche ne o mo sa ma mo fe susa ne yen san tona mabusuafo ko ye mpanifo a me ni mo me twa mpanifo ko ye o kwa ara wo sam ne say o mo so ya te the following week o beba zim o mo ye to aso be say mpe be say nan ko wi later
na ode ko court so ware bi no empo before so ode ko court no o sa de ko federation dasu sese oba no so wonware biem ye twa aware de ye ko twem so do court ko ye twem ye ko twa aware nko me ye ja aware no ono ade ko court so ware bi nti court twem e na court bi tum ye twa aware ni mo na de benti no so wonware biem na twem po court twem na twem pa so o ti nyankere ba tama what sense say baby I say o da ba so no wu ensensa ho samsa o ba no abo na pen udi nani ofi ana menye e bra ta sa no ka man say empo se ne ba credential na say no tira man to ko o for machi mira me be ya lete oni ho na ne ba ha o be tell say ase chana ne ba ne team se ma me ka mi ya me timi ko mi anapa se se na em function nti no mi ya ko nso anapa ma na akoppa se na ko adwuma bibi o be hia obi ba na yama na ansa na ko be ma na paso nkomo unim di bi mi ni problem ono ho kra ba asa ko mi se ka ya ala no ensen bebere se obada wa shenika na prince eja wo ba wa ye ne ho ade na wo da wo shenika wo hunu kwambo ni bi susu wo ye memmasem na wo kura wa ho de mu te se wo mpa so wonye me masem ka so me masem na oboa na me boa na ne de be poten ne ha no ne de me ne tie ne ma hu ye wonsam de oba so bia obi ye we ene ye ba bi first ne wa che water efi ana ye tibro no obi ankasa na so se obi anya wo we wo homboni we wo oba se so okay ye fa press nkomo no sia na yenko na yene Lawson Heba twetwe nkomo emra press nyame ya adom a wo kina ye be pese ye bejo yire ne number ni adom asuko na wase no eba ne number na yene na twetwe nkomo se die benti na Bible se ma ye ntetia wadiem de waka bom mi entitim na soba akoda no waba se na frifie na akoda na ba ontumi nka asem de bia emfa nche se sa akwa wade na se na empo o ma wawo mo atu o mudin o mo mpeso be hu no ya asem sebe pa tinyame ya adom a wo kina mema producers age sa number nyina ni adom osuko yie wate ni ehu asem ya asem no poten ye kone ne Lawson Heba etwetwe enkomo sisi a omo na edi durema betes abadwa so omo na de dire ma chinjaleko enso abadwa so orofo ye kokwawu no na nya asem ketwa sade kodi agro wo kwawu no Lawson akwaji ni dim papa na combination no so efa durema betes no ene chinjaleko no utwawetu na kabum woso no enyoma be fa se eno emma bibia tumi gina so peme obetumi atibia di enya asem keto akra panipa memwa kwaba Minia mejoso na mo de se fosu kama se Lawson duwe ma better sure papa umoni adwuma me ho de papa ye kwaw ye se duwe ma better ni nwen enya asem keto o mo akogye enya asem keto se nya asem keto na ko wa bonten so efifiada memene da kwasiada ye yire krakra jwada de na se woni na nse o ka kire wo mo si amanfo age nsana ja na ye du okra no sa afena baba edika agire din o ebo hodada afena eba o na so din age no adepa ne ton ne ho kan ka se adepa ne ton no ye tie wo manfo pe bibia tie beda se fosi o facha me nyame hwa pa moni adwuma nso Lawson Heba Center na omanfo enim se e won enim sem se ye de kejina ma pomoden ne santi kenro nkoa ene ye enokre okay eno ena pani kwankyerefo Dr. Lawson Chemenu de hye dwumadi ase eye den o de Lawson Heba mixture edi kan ba adwaso ena mu a adesua mu a na Lawson Loken so etwe ne ti anso ha yegusoa ena Lawson delay man capsules so twe ne ti no be na Lawson Heba mixture adwuma ben ena eye
Lawson law care mixture adwuma bɛn ɛna ɛyɛ Lawson delay man capsules adwuma bɛn na ɛyɛ ne yɛse Lawson herbal mixture yɛbɛdidi yɛbɛnom sɛ bɛyɛ asradeɛ ɛne anwa a ɛnyɛ ɛna ntiremu nti no ɛbɛ nyinaa deɛ afiri hɔ na ma akoma na boyi pressure nkɔ akoma na so ne botaye nti na pɛne sɛ ɔyɛ Lawson herbal mixture okay ɛbɛsɛ didie ɛne ɔnomu yadeɛ aso ha ne yɛ nipa nti atenka ne akɔna wɔ yɛmu yɛhyia na adesua me ehunu sɛ yadeɛ nso so ɛnam ɛnamu ɛsan ɛkɔ nipadua mu na pɛne sɛ no yɛ bɔ bɛma nipadua ne yɛfom a yɛnom Lawson law care mixture na entu ɛnam ɛnsade ne nyinaa se ne santi yɛbɛyɛ Lawson law care mixture ɛdidi mu adesua mu no ɛne yɛbɛnya mɛmɛdro Lawson delay man capsules Lawson delay man capsules ɛsɛ no na yɛ miɛnsa anso ha Dr. Kusu suadeɛ hwehwɛ mu adesua no adesua mbɛhunu sɛ nipadua no sɛ duru baabi a ya na ehia nsa akɔ kakra wom na yɛ adwuma yie ne santi enua bena enua hini ne nkomu na meka nyinaa di bom yɛ Lawson herbal mixture yɛ Lawson lock yɛ Lawson delay man no mame nka mom na mefa akɔ kakra entwuma hoɔden no emfa nyansa ensa bi aduro Oforisuo enu nti na mu a Penipa Lawson ɛyɛ delay man bittersi yɛbɛnya ayɛ ɛnam enum yɛnsa ne mu no ɛna adesua ɛmɛbɛnya Lawson delay man bitters ɛna ɛno so ba na bɛyɛ adwuma ɛkɔ ne mu na no ɛnkyɛ bia no Dr. Wilson atadwe na kakaduro so ɛwɔ pomɔden su so nipadua mu waka bom ɛde Lawson delay ginger liqueur na menkɔ ha de we ma me nua no bɛba abesom Oforisuo when the ka ba adwa so Lawson delay man bitters ɛyɛnsa yɛnhyɛ so na sabin producer obi a ekoya pomodin ho adwuma obi a aboban ma nipadua boya nkyerɛkyerɛ fa nipadua pomodin kɔ kan sa asɛm wana dabi na nso maka sɛ scientifically koya prove sɛ nipadua no edu ba bi a ehi akɔ kakra na yɛ adwuma yie nya ne mmorosoɔ nya ne bebrebe dabi na emom no ɛho kohia sɛ obas akɔ kakra ɛkɔ nipadua mu na fa ha bia mrewa mesrɛ sɛ ɔbɛnom nsa temiyo sɛ ɔbɛnom nsa kakra de gu onum oyɛ furu yadeɛ nti ama onum wate aduane da ha bia mɛkyerɛ ma ne nyɛ Lawson delay bitters okay Lawson delay bitters Oforisuo na adenti na nsa dɔɔso ɛnsa pii na de ka ba gwaso me sabio me meka sɛ kasafonini ne afidie so obi nkɔnom nsa Oforisuo wɔyɛ nsa na nso amanfo se doctor mo boa da yɛn ntum ɛyɛ nsa bi aduro ɔmo sɛ yɛ aduro na mo sɛ yɛ de yɛsɛ yɛ nsa o na mo sɛ yɛ aduro di a sɛ no mu emu adanse wa na bɛyɛ dɛ ɛna obedie de tie ne Oforisuo hwɛ so nim sɛ be krama akɔte a edua bi din ɛyɛ entini mu adwuma entini emu adwuma so ne mahogany a edua bi ɛnane emogya nkasa wɔ nipadua mu meti mo ne nyinaa ɛne yɛaka bankyere mu a akɔ kakade afra amana dane ensa tie de me say Lawson delay bitters ɛyɛ nsa na emu sabio sɛ onom ne nyansa mu ne kwan so de a onom ntro okay onom yɛ den entro obo emfono oti empao unya hangover hwɛ sɛ ɔyɛ na sɛbe atim na ontimi nya ohu yi a ode me say onim num mpa kakra wo bedi dia kakra bi disposable ketwa no wo de hwa se kakra fa guo no hwɛ sɛ be se ate aduane ne dan kasade afa na ade akyi na sɛbe kɔ ba bi so a woyɛ mu sane mamuda ho ma sɛbe no ma nya amaman ne sɛbe fa kyɛm yo ahoro no nyinaa pie den ɛba abɔnten onom nsa nom sɛ wodin na wa danse nye de obetro na kid afeli na wa ye basa da bi da enti Sunday special juma de bia ase say ye mutuo joint o de ho joint fo joint o ba ko bia no Lawson delay bitters esi pronity afahye ahodo abadintuo ahodo afishana ahodo bragro ahodo juma de bia ase no abeso a Lawson delay bitters no chebi na gina onan so na nya hodem foforo wonya afie edu nwotwe dia pa ochew menko ho kra menko ho woyɛ penfo a onka ho mo abofo no fu a ontimi ennom bi
open chemu bia bro dem akan so a 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 619 999 and many team the man was see many assume not loss in delay ginger liquor no ataji ni akaka drum come no ato aso da so fosu no ke pani ma honya ha me bre na so we de me bonito onza me wo so na obese fra me wo so madoma na de da so ene kura mien de da so ni nyina fra enie opani bia dance ya wodi na me gina so de akasa osi we bi ko dia me na ntwi akekaduro na aduane ni si gya so a me ye ho adwuma na madi nka ato ase miensa okay na odi abo ase esiesie no ho atwa de eba no okay enne kura mi losing the rage in jalike akekaduro wom na akekaduro no eboa se de ebe ya obomfron anokwasem akekaduro na eboa se de ebe ya ekuro bi e wo oyam bia ebekunu di ama o akekaduro no eboa se de ebe ya osisim ebekum kuro ne di ama o akekaduro no eboa se de ebe ya so oyam na atimu a bibia be kokama ejubo se da no de nyina no wonam a why nice anuti na doctor tenase etenase dwene hunu se nipa bebre no na akekaduro eni wo mu system ni mu osi we die ma memfa akọ kakra ensom ntwe ahoden no na wonya bi gu mu na se a se kuro wo mu na se kura na ayedai ayi ni nyina de afro na oye no si no akekaduro no nko anante enye yie ana ode atadwe ewo no ne na ageta emema nyina ni mfaso enye fura atadwe mu echi akekaduro ne ye na dwuma na atadwe no so na mu ase we se ma ne se he emema boye nkomo abra omudi bitasi aboye nkomo na we ni ba ye ne de om se se mo amaye ni amamo mfre ye asema ma ne kanu no se wo amaye ginger no a memfre ye eti wo fra no abra bitasi no ho no na odi we no so aka no ho na ho say yes enkomo no ko yi ye fa ye mane tudwa ye fa number no 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 619 999 ede papa baby eton se bia okwa na unim dia eka o ka se ginger leke a o se emadiemu omre emu ye dene na diemu odene so okay yane Lawson beverages omo na edi Durema bitters and ginger leke no edi abadwa so womu aya na omo fansa no mebusa womu na omo akom do results aba next week no na omo achichirim kama Lawson beverages omo na edi sa ensanwe abadwa so dofo Lawson say yentwitwa bi yemubo bi ebeboa papa amanyoma akonkan yie enu nti no ye ko akoye nim ten we ye Sompa Asem Mpe Nipa Prince Ajay ewo Accra na kosemu a ode ebeda Sompa Asem Mpe Nipa no wawade oba no waye ne ho ade o amamre ne amane bi esefata aye de kogye awade no abranti yesu waye ade ebe na esi oba na sesa na nyoma kwa so mabiem ki hu ye maame se ababawa no o mane nkwa awade ni biem abranti ne kohwe ne ma no so akodane asem foforo ade ebe na esi sekire jamase amatwene ana omuna samwa ofoso be mamre ni ntini yanko enim straight me kan bibi se on chese ochina no producers nya ho aduma na ababawa na ye kana semi ne maame yenya ni musa no na ababawa ne kra so no ebenya na ye musa no ase because baby an si frɛ bi ani wa ejani na maintain no ma bi ne mo memfa kwanya wo so na memfa ntufo kakra o ya wo fo ne bi
deɛ ɛkɔ itimi ba saa yɛhwɛ bi pɛn yɛho bi pɛn yɛaka bi ho asɛm pɛn sɛ Oforisuo sɛ ɔno ɔbaa wo ɛdeɛ ne bɛba memadi ka kasa nyɛ fie bia mu na ɛde kɔ awadeɛ ɛne ɔbaa bia ne ɛwaa no nyɛ bɛma bia ne ɛwaa no ɔbaa bi awaa no a ɛne yɛ wei wobɛhu bi wei na ɛyɛ meɛ ɛna wo na yɛ obi timi bɔ abɔ ne kunukura bɛyie tɛ kɔba saa yɛnim ebi a na ɔbaa no deɛ bɛma yi kan according to the wɔka ho yɛntie ɔbaa no anim asɛm deɛ ba sɛ te saa yɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a otimi tu anam mpaebɔ ne ade yɛbɛtumi aka kyerɛ sɛ wo kunukura na busuafoɔ ɛyɛ abayifoɔ ana wo kunukura yɛ bayifoɔ yɛ ɔbaa a ɔtete saa no yɛtumi ka saa ma osuro ne kunu ɛma ɔmoa nkwalaa no nti wobɛhwɛ mu no na sɛ te saa deɛ yɛho bi pɛn no wobɛhwɛ na ɔbaa no abɔ ne maame amaneɛ ɛti sɛ bɛrima no duru fie hɔ a yɛma no kwan wo sɛ baabi awerɛho sɛm bi ɔso ɔduru fie hɔ no ne mma no akɔhyɛ dɛm ɔte sɛ ne ba no yisu wo sɛ akora ne ne ɔyare akora nso na ɛsu akora no te ne papa voice na akyire wɔpie bae so ɔte aseɛ enti yɛbɛserɛ yɛnim deɛ yɛntie maame no anim asɛm ɛne yɛntie ɔba no anim na mmom no deɛ yɛho bi pɛn ne deɛ yɛaka bi pɛn no yɛbɛserɛ awofoɔ no bi because when they did one into Oforisuo young comrade no channel e be won kwan e be fa so no okay yanko dank natural health care complex acha dank e ya adwuma ya de bibre biada yemfa ko dank o pachi number 2 ni city life hybrid school no 0244017556 0244017556 ahotofie e na meka kire no apostle dr amegashi wo chena wo ya adwuma apostle say ya de bibre biada yemfa meda no kumase o makro o police station chen ho 0547044307 eno apostle dr amegashi grow fine ubenyini kama pa na grow fine no ye haban yewu ene yedi koko afrem kama odofo grow fine no mojaduro bi akoda no pani no ubenyini kama ho be kama pa ba bi etu nduro bia no okwa wo upe grow fine na wo si grow fine makes you grow fine ye frɛ wo mo 0244596532 na ye nkope grow fine no enso ebi bebo pa azigblibo so kalu kagoka togbe ahaban keke orofo ade bia yesusu nwuma bia ye fa nkoda togbe ahaban keke menteme ho ase wo abrabom wo tare na awai usom na apan otumi sa abrabo ni wudi chimsi apa togbe ahaban keke orofo togbe ahaban keke ewo afijase akwantepon so usu besi wo Bomfo Hospital Junction usi ho a trema no na enkoda na befa nko obehu togbe na ade bia ha obia wo de akoto nanim 0244484747 0244484747 orofo yenkonye kope bia ni bi mobo yentutwa bi na bia no nye bia ni bia wu orofo klobie na meka ho asem edema udidi aboklobie aponto nya abadi to ni na klobie uni mfie du gwatwa klobie no entumi emwa wo saa no ba pemfo klobie emfo asem enkoso bia enua ene club wo orofo akwan bebre wo efa so enya sika onye moja kangu na sese di aba no win big with mega cash lucky boss orofo sika ketua bi na dia kodi kese pa na sede tie ni wo se wo bebo wo phone no so star 426 star 6 hash star 426 star 6 hash na ebema prompt messages no na wa hye ne kama duduru ba bi o sefa mobile money number no show na dia show 50 pesos pe na dia kwa disika puduo enya asem ketua umpewe na apede he na yenkon homa no so na asem etabiri de to ya proso no ye ne yahwefo yetiefo enko twetwe ho enkomo emfa emra ya asem kasi o 0551 0551 na 31 0548 na 31 ni akotwetwe enkomo emra se yebre no aye be papa hello Peter mas maju subiem Oforisuo atini die mpai no wata u store enen atu die yo kwa mentia enti mo mo pekita no eyire na yeti oba no ma me no kusa asanje hudie kwa no bema no wo ka no yampe na minimto bibia be ku yama no okay asempa o so oba wakoye ne ho ade okopo ba hwe no kra so ma hwe no asempa hello wahiri 0551 0551 0548 yenko homa ne so na den ya nyame ya adoma bo chena Prince J
na asɛm no yɛbɛsan de ato apono so anya asɛm ketewa abrɛhosɛm ewum ɔba a wate sika yɛ ne ho adeɛ ne na wo mienu ɔba ɛkɔ ne maame hɔ abaawa ma bie maame antumi anka hwee sɛ ababaawa no ɛnsa mmra ɛyɛ asɛm foforo eduru baabi wɔkɔ ha ne wɔno atu kɔ ha etie musa sɛ nya ne ma ne wɔ mu a ɔmo nkɛn ɛno so akɔyɛ asɛm foforo ɛno so akɔyɛ asɛm foforo hello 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 utimeka hello hello mami afei na afrefre udin hello oh basa mo me fa man bi ntodwa enye sa asɛm foforo edu sa tam enhoma ne di mani pa obi amazo hello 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 good evening majo so eburu baby afrefre udin yeah me frefre trade me need ya mensa no ke ya winti o ni pana de message engambiti oba no so de ambiti oba no de na fi ye hu baby a asem no ebehu ni pomesibre na oba ba akono so oba ya no kasa emse ofa mamfo nu goni ni kakra nti obi ba amuru na dwum kakra mi ankasa mi hu de kunti ama o se ti adman bi ewu mi ankasa mi hu bibi pa afrise ne nsam ne sisi so eno tie besre producer say obi ba mon sakino na dwumadi no panifo ne ti pa hello baby afrefre udin me kasa so dande panko yentie o asam de ayo opa bema no want to tell you no want to oh my asemo hello jamanos hello frefre oko hello utimeka okay nyamkopon ya adoma eden ya yemfade he hello hello mami chia ho kakra utimeka ya for friend nyansia kropo twedi aposhe ne wani munyam ochena princess J yene ne twetwe nkomo firi nkran no yehwe ne yene ne yire ne nkomo yene na ase no eni nkomo yeti owuo de ese yetie enkwa enso de wey afri major osei eho majority right osei happy birthday to majority osei we so afri ya mutwero niye mom and dad right free ne mommy and ne papa ho Mr. and Mrs. osei and auntie Pokuya of Sompa TV mam Pokuya ba no ne woka ho asem oya akwa aketewa majority osei free ne mame ene ne papa ho na auntie Pokuya ono so wo reception Sompa TV Sompa FM yesra grupo twedi amponi shida ene na adom ema akodai se de beya obenyini na waye panipa na empo watumi abeye mintini na waye twotwo wuru ai dokota ne be engineer ne be nurse ne be watumi abehwe ne maame se de ye kano no se ye hwe no ma ne sin afifie wonso betumi abehwe ne maame ama ne sin enso adutu omnasamo Oforisuo Aboagye ye nua ba Janet oye adwuma wo Christian Service Accounts Office ne nyankopon de afe ba kwa kan fie ho ade bi ye nhira ewo oman mu anaga na mamu nyankopon fa no no ewo the birthday Sompa Asem Mpe Nipa ne Sompa fo nyina ase ye ma ye nua ba Janet Christian Service Christian Service Accounts Office ho no ye adwuma ye man happy birthday nyankopon ye ne kese o ma no no ma ne sika ne ahoden Janet nyankopon ema kwatentin bi mu nka ho ye ma ho happy birthday ye kwe de na ye nchia mama G Noki mama G ewo US Noki ono so ye chia ne pa danas
Mama G any the program. Mama Debbie Mama G o US. And mene say Mama G. Mama G Crofo no so Chiano na papa nimpon afrim. I be kwa kuja na yama na ye. Mama G ba kuja. Enti Nyankopon pepa na ni wam so Mama G a owo Crofo na yancha e ma me Sarakoba so. Okay, Sarakoba boutique any Gani. Na yancha na Bosia. Na Bosia ka. Na Bosia. Yam fanchi akese enkoma Nana Fusu Sapon one itwafo hene ema Asante Mpe Traditional Council ono an san ye dama hene na yenchia tomfo hene ejeni Boaten ono ene san ye tunsuom hene ni abechia da ho hene so o title ba ko ho ahemfue omuni me ho agoro na yemfa enchi akese enkoma Nana no matena konwa ewo Asante Mpe nyina sena DSC enya esi awie said the omanfo ekeka no na obrimpon bi eye sanu ya na yempentem enkeka nsem esa nyame ya dom a wokyena da so pa Asem Mpe Nipa yebeba na omanfo nsem a wode abedan ye no ya san abom dewuro kun ama omanfo ate oti omuna samwan kasa na the nations anka otenenka funtum pakatachi Oforisuo Aboagye so mi nam tenem de Asem Mpe Nipa ekọ bosha asase so yakramo yekọ long time.